Ghana man ene mo akwa ya boadu mechia mo meni se nyame adom nti obia ho ye de di kan meche otumfo se tu otosom no Asanteman awura awani mo nyam hye a wode ahye Ghana ene Asanteman nyinara dwumadie sonko a odi no oman mu ha edi pagya Ghana man ene dwumadie sonko a wodi ede boa Ghana man mpo se ka mene yen a mechia no afi mabechia ono ani nua eye osi ade ye konfia me otoso nan tachimama awura oye ohene a ono so asomdwie enko a enti one onuanom ne nkrofo obia no won totoye nyina ya asomdwie ti one ne nua otumfo setu wontam egopa na wona wonim ene kansam hunu ene eniama me ba be ka ho asem edoso pa na ewanso enti munya mre fi se medican aka bibi afa sampansensem ho em se nana ya Samodua otosomienu esi odi ni mfie edu na me ho bana ni nyina ebeka ho nsem sampansensem afei yebekwa akoka edie nti ena manfo nti ase edie nti Osantehene ye king ananse wono wo ye ohene soronko se ma de kan aka se Ghana ha wana ye fa se wo ye kings no wo ye enum Santehene Nairi Yabonwura Bembila na ena yana 15 no ena abakosem ne de oman ne nhyehyɛ nso tie no ye fa won se wo ye kings mpo Santehene de oba bibima mu ha wayi no se kings se wa bibima mu ha nyina wona da wo ano wadi sa position no enti wote ha na wo se wonye king na wo je kekansem hunu a ene me be kire mu eye den ene ba asa na nsana no ye beko Sampa nsensem me won so pani bi ka se one de ne station no eye for Asanteman enkoso enti Asanteman history no wo beka but number 1 station angasa okotena so no eye friends de ene Asanteman enhia pese say Asanteman sa carrying citizen no it just say number 1 opani enye Asanteman enkoso bia na woka na woka history was say we ye busunya miensa afi de okọ manhia akoyi ba akukura frim de ohina wote so tim ewomo na frim ama ise akoka mienu me pamacho momme enhwa de bi de di kan Mimi kuma wokra tena ba bi kan say Asanteman friend saying the bena Sampa ekoye Asanteman the bena Sampa asase ekoye Santehene dia ba wa so ukogina manhia ukan wofa Adam Awatare busa say breben na mokọ Sampa be ya Asanteman e ma wo kirekire mu enti mo de mo me nhwe sa video ni mi no nti obi obetena ba bia ka se Sampa ye ne de no ya mesa ne se otofre ohi ben ho oni ohine ben na ko yi e na ode ne so nkonim ana so ohine ben e na tam Sampa se me Sampa ye me de chew e bin sida e bin so sida na ya se akona wi ye mi obi bisa nana no free kakala ebedu Sampa memo no nana ben penso ela nana no na franfo ba Asanteman yera wadama group me kasa me chirin se ya nana dongi chifo Sampa hina otosu no ono ena wadi e ba Asanteman esa na okun a emene yen e wo Sampa wati yera nka on se kun nyina tene yera no de no ho be hye yera asia yera be bo ne ho ban ampanso yera abo
na fana Sampa ho ban efiri saa bere no bepim ene adwia odra ye no se ya hunu enti eho no yenyi enum firi ho afei mo me enhwe emra wo call menhia no Mame police neither there be and as a retired police woman. Our yes Sampa need this year. Ebe making comments about say yes Samodua busuan one card this year no ho. Na de what here na de onim ne say one na na bi ne din besi awowa. Ana okonyin senye ana na sefo no ene won wo kirekire mu saa ka kirekire mu. Afei what na no see ye no onia okra busebusa no questions bi ama otumfo achia me baafo nkantankranchi e sheda busa se ya ba okwa adu se yo se won ka ho waja eno ho won kyerɛkyerɛ no mu ko kansem foforo wan kyerɛkyerɛ eno and what they say, one yard is in teacher, must say, why are this year? No, Monsa, Sam, now walk on and no credit one Jim. We said no credit and I know pay him. But they won't share. Say, ye, Abroad, but was Funti. Adama, no of fire friend, no, a lee. A boo of fire friend, no, Quabusi, a woo, yeno. Adama of fire lee, on would be nadia. Now, on to say, Quabusi, and so we will. Ono so di na na ofisoro the second ni nua ye frɛ no eduko odi na ade ɛna me maame a se wa bɛyɛ comfort nyingi no ono so ko di na na ofisoro the second ni nua ba ye frɛ no afia nkɔ odi na ade afia donko bɛyɛ kɔ ne ta ya na afia nkɔ ɛna ono di na ade ɛna adam me maame edi ofisoro the second ne maame a ye frɛ no tiwa no ono so di na ade enti na na hwa adua no ene ade ne no ma kyerɛ no nti me ne adama ne abu ye nkyerɛkyerɛ mu no anyone some say we need one say nti na ma explain no enti na aha na mete say Rose de abase oka nyinda asefo no na meka ni pain say onye nyinda asini ena onye yanda so asini na me kyerem say na bibet na akonya no so na ode nyo akofi saa nyo akofi no na oye na saneja ne nana enti me ma ne sa wa no no nkosre ne free ne maame no ho ewo sortia eno ba bedi akonya enti ono te akonya no so no ena papa bi efri we bedi a ye frɛ no edinkra obaye na obe pledge na misra wo the word pledge no me mu ni twi bi ara nkoka na man kan yi obe pledge odin be si awa eji sika se ordinana bi a owo bonda aka odi papa bi owo bonda aka nti odi kotua no wi odi sika ne beba no aba be fa ni nipa nako ena na nwa kofi eji no ede ne tena ase nti ancha na nwa kofi no mu se oba na papa ne de ne ba no prasa no ma na wait ma boni di ne beja yo me se nwa kofi eno ngede ne beja no asa na me kan na me chem se nwa kofi no eye saneja nana. That is where I started from. Enti na na owu se no ho adane no osuma mo wange ko edinkra no ko ka kire de se nipa na ade ne bre me no ne ho adane no so ke enya hwe se owo a fa ne to me enti owo ye no owo me me da e na ode ne to kwa me edinkra owo atwenye mo asa papa no baba be jini nipa na ode ni sika ama no but wa ama enti wa ma na maame no wo no ena obewo ema enan obewo mase owo nyindo owo yosa ena wo jaman na jaman no ena wo bedu ena bedu no ono wo bedu ena bedu wo branta ena branta wo sie kwa me ne ajoafi ena ajoafi wo rose ena rose nso so wo sie yawo
enti we no ɛna masel no ɛwo Samodua ɛna nyinjo no nso ɛwo Selbenya ono wo Selbenya na Selbenya bɛwo afiafofie ɛna afiafofie bɛwo adresika ɛne ne nua yɛfrɛ no abnablie ɛna adresika no ɛbɛwo abnanum ɛna abnanum wo James Okran ɛna tinana Samodua no ne maame enuanom ɛne Rosie nananom enti Rose Samodua no ɛyɛ ne nana wɔn emmɛn yelkos we yechabe nyinda anasa yanda wɔn nyɛ yanda asefo ɛna wɔn nyɛ nyinda nso asefo nti nana mesrɛ sɛ wo frɛ me ani minim fa ho Rose out your dance odi e no hwɛ ho business am Era dama letsen Era chame wadama ose nana nyina ne yana kwan na wo bese yatomba ɛna wo no me gas wenim esanse onye moja na onfre adihifie ho no nana ye lisaka ɛna owo mo na nye yatoma me gas wenim nana ɛnyɛ nokre makantam kɛse ntimi ntwa da Era chame era wadama ose ohine ben ɛna chichire Sampa bese Sampa jafla ɔno bɛ chichire Sampa ɔno swan Sampa kuro no ebreben ɛna na ye frɛ Sampa sikasuku ebreben sata na ye ni kuro a ye frɛ ne sikasuku ɔno bɛ chichire hɔ no ɛne yɛde saa din no jamra hene na de saa asase no ɛma no enti Sampa na ɛne sikasuku ɔnte sɛ papa ne bɛ chichire kuro no na ɛni din Era chame era wadama esanse onye moja no me na na hye nyonobo ene chichire Sampa ene oto Sampa sikasuku me kansi wani nana ne ɔka no ɛnyɛ nɔbrɛ efisɛ sɛ nyonobo no ɔno no de Sampa jafla ɛne ne nua ba ye modan ɛba ye na hye nyonobo no owu wɔ jamra wa ama Sampa kra owu wɔ jamra Era dama se fantramo ye fra obi sie nyono a asikyere ne sɛn hye no de sɛ ne ebetumi ayɛ wo bakan a wo frɛ ne sie yɛ wo ba bɛma odi kan enti nyono no de wo betumi didin bi aka ho na me de ne minim sɛ hye nyono no wa ama Sampa oka jamra ne konsu no wuye Era adama esanse onye fantrani mapa no sie nyono kyerɛ sɛ awuom no sɛ maame no enya bɛma no owu ma nko subu ne yam onya bɛma kane a ofra no sie nyono me kansi wani ɛne wo na wo ka na me mom de me nana ankyerɛ me saa kyerɛ sɛ me sɛ wonne mo dia me kansi wani sɛ sie nyono o maame Ebra se ratedi Wacha buso dua nyina ka wasem nyina ɛna ɔno aka na sɛ makyerɛ wo ase ɛna dansi na bɛgyina hɔ aka asɛm korɔ no ara wonyaeɛ no ɛmfa ka busodwa wo kaeɛ o deɛ ɔno wode abɛkyerɛ sɛ wo na n'ani bɛgyae ɛna wakyerɛ wɔntɔɔtɔ aso a ɔbaa no a ɛde bɛgyae a ɔwɔ sɛbe ne ho daneeɛ no ɔbɔntɔɔtɔ so bɛsi wo so wogyae no ato hɔ Era wadamo ose nana nyina owo madudu osen me se emma ne ye enai nana nyinda owo ado asra na wo abnanu ena wo ama esima ena wo amakra no nye emma nai na ama sima no ena ba wo tiwa ya nana kofisoro the second ne maame Era me kasi wani se nana yana ena wu sa di a wo boy nyina na me nana nyini di yosa ya jinige pe mo ahenkra jama ena seli nana nyina ena wu omo na nya ne wakan nana enye no pregda
na enye no prem so da Wine Amaka alias Aka Wano so me kan ka ebodi no ono ne nana ye kosano ebiem unim se kosa fantramu eye abusia unim nana ne ene wona woka se oye akosia but me de ne me wofa se me di kan aka se me ko me wofa ni o kire me no emno na me ka kire wo no se sisi a me tena he me de comfort ye boa right me fie Sampa ye frame Abrasomo until all those names no the buy document bia is accepted Chairman. Chairman. Only Musa Nana Pebo Ahinkra Nana Yuabushi Nana Sie Kwame Adenkra Ena Nana Yao Samodua Omunyira di Sampa Abunya Unim Nana ena me kire no sa nipa nan ni nyina de won mo nyina fi abontin ene baaye afezi akohwa aba enti edi ani bebrebe menim se okay ma mem sa amra Sampa so sesi ya menim se nana ya Samodua e ba bedi emfie edu e wa akonwa so meda mo hwa ade o emfie edu e kire se 2015 ene yedi ni si ade so Muhammad kin akase Sampa eye Asanteman dia okra sema wokaye enti mwasi obi mfie du ene mwantimi amfa na nkokere Santehene ana abusiafo nyina nso mote ho mo amfa na nkokere Santehene ansana no munim se manso ana wona ye ohima akonwa eho manso ansana ohene de ebeka ho na mwasi hima mo amfa na nkokere Santehene munim se Santehene nso so akonwa ne ye ne dia because ho ka Asanteman ho mwantimi amfa na nkokere ono nso na wode ne kwakire ansana wode nkrata ato so amamo prepare yakọ regional house of chiefs amamo forward yakọ national house of chiefs mo amfa nko Musa ko jina manhia mo se wano na ade ato no e kire se adidie ato no e kire se we mfa ni ade ena mo bedi 10 years ena ya na nadom ahene president so eta akiri also my illegality na doso enti ya mfa ne se so bi ede obi si ade so e wo kire a onfa no nko kire na nadom ahene wasi me di 10 years e wo akonwa so na obede ne wadi kire ahene bra wo nko kire na nadom ahene ma ho se de ene ma ne sitie be kire ma mo ahunu na mo amunimo no okay yemfa no nto ye ba Asanteman e kwa ba ne fa so nya Asanteman enti mafa enwoma mia meja opani ose kwadwo etwereye mia meja opani ose kwadwo etwereye no mu baako eye the outline of Ashanti history 1 ekwan ba so na Asante fa baaye wahu Asanteman ni mfiti ase no ene amansie oman na hyase eno ni amansie na de etienie emra adanse ahenie egu ye dankyira etwi fa adanse ahenie so no sabre na oman no omo amansie ho abni adanse ho awu wo motete wotutu oyetukotena nanso so se wo hwe Asante abakosem a ayokofo no ye wona na twum ene antwi wo rule won anase wodi won so emra na wo Asanteman so
eya sumenya epom ho no wo free ho na kobia manfi enso emra wo betena asumenya ena na odi abusua na anim ayokofo no a akire won na wokura asante akonwa no na oti akenten ena be ye won hene a wodi kan ye kwaman hene a wodi kan ewo friends say ba bia na ye free okumase ono free ho ena na obri yebo a ebae ti na obri yebo a ena nya asa ni suade hunu a o se na no be son no daye se won ka won humom na nka wonya asante obo ahemfo no bebre amane na enso so na bebre mfa wadwene emma se oh ye ntena ye ba bia yi ene enam se ye nyina ye hye denkyerase na denkyeraye ye de wo pe na yenso ye ne nye ho no ntino yam form lose confederacy ne say se kwa mai wona se obenya ntokwa na wafre bia wona wotwa wo ho ahia momra meboa me na me nkonkoko every say na wan kasa amama na wotwa wo ho ko so na wan kasa wotwa wo ho ko ena na doma ene doma afuyi na won nuanom suma ka won ho won nuanom drobonum ka won ho ba na won nyina doma na ase age aye won din no ye fra aduana na won ti sontra so won so ye oman so ho entina etoda menteme ho ase ne ntokwa nketenkete esore wo ntam nanso so emra wo kan se ko wo beka wo ho abomu no a enya ni eyibia enna entokwa ba doma ene kwa amantam na sa ntokwa no kwa aman to ne nsa frɛ offenso oto ne nsa frɛ aguna konfo yamwa offense na nadwamana kenten wode ntokwa ne hyehyɛ so no anche ena doma etwifa kwa aman so enti ema saa ekunum ena na obri yebo a eto anananom saa kunum ena aguna hene konfo yamwa eto anananom saa kunum ena offense dwamana kenten enso to anananom muntie ne ye ye ka history a ye ka history yamfa bibia ensie sebe ya bobehu no kure wom ne atora amanfo ka enu nti kwa amanfo ekofa na obri yebo a wo fa ase a ye fe no na se etu agunafo kofa na konfo ya moani nua kuma na ye fe no konfo no che frempon a sa me no so wa ukugwa wa ben ho obi be ka se konfo no chi se ho munim se asenefo no a wo kwotena aguna no wona bi na kwotena ukugwa wona bi na tia makom wona bi na betna nkransa wona bi na kwotena wanchi wona bi na kwotena sunyane wona bi na kwotena antwa enti se wonnimu a obeka nsem hunu na konfo anoche maame one konfo ya moa maame woye baako ye nuanom woye baako enunti konfo anoche betena aguna konwa so ena na friends we afia kenten a wodi kan so betena offense akonwa so tinana ze dubaye no eho ena wasa afra hemfu ni nyina se da bi baako na ne ye ndie na enye papa moma yenye ne yie ne yenkambom sa asante esenti mom yenka ye humum enti waka wo ho bo mu no eha ene adesua no ancha ena doma ede kon etata won na sa kon no
Asante sabe na be ya Asante etwifa adoma so ekire doma hene kire masikafo de ne koma asokore mampon hene sa ontete no ohunu Asante enhihye ne yie enti oma doma hene be ye Asante hene kredwafo Fisa konfo no chika sa woni obi ko na wudi ne so a omeye wako a wabeye wo nua enu achi ana okonfo no chi eka se wonyina nhia na wonyi wo mu pani na obi e apre obi e pe ebenya na nkaye ono a eno no commanded the golden stool. It was a Friday. It in your friend Kofi no esikadwa Kofi no Emma e free the skies. E buy and be see opim so say to enaso. Ya na obi busa last obi kan say na opim so opokuare nya opim so. Na opokuare no yo katachie. Opim so na e yo say to nkwa na e de ma because na say to a wodi kan. Ne maame na wo mu say wo say pem so e wo kokofu area ho no ma no nti na kokofu edi opim so afahye. Ti ne fe no opem so opene as obrey e wo na wom so ho enu nti ne ye fe o say tu na say tu opem so enti golden stool ne ba be see na say tu aye opem so say tu a wodi kan ne na so na de o mo ye nie e be see ne na so no omo twitwa ahemfu ne nyina ebi a wonte ahemfu ne nyina din na nso wo nyina wo ho fi se aman bi wo ho asabre no onya aman hene no ya abrempon e ma aman hene bi ena no so ebi nso so ya abrempon a wode wo ho wo nyina no wo ho bi ahemfu no wo ye wonsa na nso so enam se no wonye aman hene sabre nti ye bo won din a ye bo ahemfu ne din a ye mo enka ho Entina nye ahemfo se kokofu dwaben asumenya aguna offenso mampon friendsen eni nkuro kakra na ekeka ho no so ho enye won nko a eni kumase no nye won nko a na ebi bebre ka ho edwe so no bebre ka ho na so namse sabre no na wonye aman hini nti ye bobodin na ye nta amoje se wo hene ne ye bibi ebi te se adwumaka ase kese because nsem a me be ka no e honum na nyina be ko hobi enu nti okomfa no chiko command golden stool me be see eye open source etu na so ye se ono na be ye Asanteman nyina ne hene so ho afei eye kumase no hene no wa be ye Asanteman nyina ne hene na kumase no kra ye den na baaye ebize sabre o konfa no chichusu ba bi mienu eye kwa aman na apem so eno na ana se bi kana apemasu ba ebi nso kana apem so en wodi nnua mienu eye dua ba kwa ahodo eye fense kumdua wodi ba ko si kwa aman na wodi ba ko si apem so ana se apemasu enti okase baabi a de be ye yie ho na be ye sante hene na hinkuro ena kwa ama de ne ye yie enti ese no ye kum nase ba de wo apem so no ewu enti ese kum no aide ewu tin ye fe no kum ewu now yamra yento aso enti wo ye sa wie ye na esikadwa no de omo ye ne se ahemfo wo nyina omo twetwa obi a tirinwe hu bi ne won borre ne niama ena wo hyede ye ede France ede dress kadwa no ho che se aman ni nyina sunsuma be hye asikadwa no ede bi eye nsa no ena ahemfo no so bi se esa tasty enum bi yes sunsun na ede awura wo mu enti Asanteman no eye sunsum o enya kwa eno friwa ahemfo na ahiare won konya nyina wotete so no wode bai chichi ni nyina kire se
won konwa ne nyina hu sunsum no wode ahye de sikadwa no chichire ne nyina bomu hye no kire se won konwa no enyina abomu baako na ehye sikadwa ase enti obi a wasanteman mu bi o ka asanteman mu bi anim se na konwa ne hye sikadwa ase wa winim no de etie no sunsunsem ewum so ho afei enu achi say what you get defeat ti doma na be ka asante o just say ebi adwane afiri ho enu achi na akoba say woni won wura ebeko na enso so wan free preko pese woni won wura beku wo ho a wo gi wani say wadi domafo so no a no doma be ka asante ho no a na den kyra hene na ntim jakeri na waba be tena akonwa so foforo esoma abofo ene akofo eba se odi yawa eba ese Asanteman fa sika koko de sika futuro just gold dust enhye ne ma wo wi a ahemfo no obi antwa ne nsatea baako emfa ntoso na won fa won yire a wodo won enka won mra mesom e wodenkyra na wo wi a de atwato okra no won san fa asikadwa kofi no enka hom rafi se won wura ne ntinjakari ono na esefata se wotena sikadwa kofi no so na nye otutu no san wo kan no na de awreho won so ne se ntimjakari a na wabeye hene e wodenkyra no ne maame ne akobenso a o anu oye odefo bu amponsem se ne wo faasi o se ni nua ba o sa akobenso enso so na se etu ene no kofa anyinsen yo enti nimdifo bi kura kire mu se ntim jakari no oye na se etu eba enso obie na no e kan se otutu no okawie na edwam nyina atemdin sem na wo kan ye nyina and wadwene hu no se number 1 wabu onkwase ache efise nioma na wo ma wonde kɔ no na sabio ye kwase yebu so wo ye ma kwa ma na kotwa baha ne eja ene etete ntwoma na we de ye ma na de kɔ na emma emuma kwa akɔprɛprɛ dwom won fa won ye yire nka ho o na won san twa won satea akamma mu ba bia no wo ye ohene na wodi dam a yetu ade so sanya se bi akomu ene ba sa wadi dam kwa yemfa woni ade enti na wo hunu se wo twa won sabo ready a na kire se wo twa won satea ba kwa ye se won qualify wo tu onyina ade so enti aboro so ehwa na dwapen hene na da kwa yi adom sore wo se nsem hunu ne nkwase asem ena entim jakari di no mo se sa abo enhye yawa ne ma wo se sa abo ehye yawa ne ma na fe abofo ona wo baaye na ye wona nana ntim jakari so wo twa obia nsatea ede to so sa wo se won fa wa hemfo twa obia nsatea baako ede to so ena okofo hina wodi o manim ne omba wo twa ne ti ede to so momfa nkonkoma ntim jakari se na nioma na wo pene enie eno ne asante dankyra ko ne nyina siu tie santokwa ne declare ye no o declare santokwa no na ye wo sa asante boa no na konfo ano chika kire won se muntie hayi die ntia asante power da so ye powerful na ne powers ne da so gina ho a wo ye ho hwi a enye yi edi eyi no ade ba akwan se wo hu ne se Asante ba no na amai bebre edi kan dada na bono manso kingdom na bono na abadada na medikan ka sa bono na nye ye baby ehunu se bono region na enka ho tu kwatenafo nko a wona no wo bono region na wo ka ho eye nsuatre nsoko so nsuatre nsoko
koti so ahụ dodoɔ na nkasa egu friends Bono East region ani wenchi achi won kuro ne kakra ba no kura no won kura wogu no dodoɔ na ya tukɔtenafo na ɛkɔtena ho dodoɔ no a ye wona Asanteman na di won kɔkɔtena wo sɛ won checking nkrɔfo bi ma no Germanfo no nka ho samre won nyina no free dom friends centreso etukɔtena tena ya akosi so okopie wo ho now enti wo declare wo no enna konfa no che ka kire wo se ekon no nya kon ketewa Asante ko no obetini adi nkunim a age se wo ye sacrifices bi ansa na timia ma Asante agina adi nkunim na agina die di kan wo pe obrempon ba akwana ohene ba ako ode ne ho bema se onwuye no ye besie na mono ye besie ne body na mono onwui na ne nsanko atawiem ne nsamienu ye de atawiem ne ye de friends yawa asim e de akuduro wo mema wo kwa akunuru a wo badware ye de asim na wadware e de akokon no de tosumienu e wo se wonya bema ba ako a ye betwitwa no ha onwuyo ne ye twitwa no ha kosi so obewuo ne nam no wo beto apete na mpete eba befa wo befa o de bekọ denkyra sabre denkyra na enye friends dunkwawo denkyra o mo capital na ya bankese so uhwem kura ise kura wa Asante region because denkyra no okotena adanse na enwe kon no achi ana otuko odwukwa ana afi wo ba obekekere dunkwawo so enti wo de bekọ ho wo mema de hunu a wo ye be ya hufuo enti ohene ba akon so be ya saa afi wo hene ba akon so be wo ho a ono de ekon no obedi animu obekura tuo edi kon anim Asante anim nanso on tutuo ono bekwa matamfo na tutuo abonu pen owu a Asante bedi nkunim enti ano na adwumaka ase kese hene fe na asenso kofo e kan se wo pene yensie na mono enti wo sie adwumaka ase kese hene amono edweso hene ne fe na di kopim o se yentwitwa me ha wo twitwa ne ha o Asanteman fiti ase de baaye he was butchered twitwa ne ha ewie ye no ena twenebo akodua of Kumawu enso so koe no hoka kire na yere no se ene ohima se wode ne ho ma ekon no obedi animu am yakuno na wo hwe awrewo se mo esi wo ho na yere nom enkanka na yere ba ko a no odo no pa ye fe na yere ye fe na amampene dansoa no ya baba wo a wasi so fofora ye de na ma aware a wo ne no awo a je se ne fun fe young lady what's na wo ja me senie wo just wo kan sem de kire me ena ma we nyina me bedi wachie na hwe me nofo esisi so ababaawa wo mama ba bedi kuna sabri se me ka se me kan ni nyina wo besu awre ho eni ntonwi a wo brempon ahwe hwan na behwe obi a wo brempon ohene aware no hwan bie ne betimi aware no na wo ja we no nyina ho na so na twene bo akodua ka se obeye dan obedi asa se obedi de na Asante akoso asom de nkyerade ene ye wode ne ho bema ohun sacrifices a wo yeye ni nyina e wode ne ho man se obedi dom nanim na eno ene nam se Asante no wo se de wo si kwa akon Asante kokun biara ye wo friends kontre ni akwamudi animu ni fad ne dom wo ho benkum ne dom susu di akire edi wo benkum so chidom enso wo akire
adontin wo mfimfi na adontin na wo mfimfi ho na ohene muana na ohempon no a wo ye santehene no wogina mpo santehene no kura mu no na chi ankasa no chi domfo anza na chi domfo be ba no ne ba achampem hene ehye ho and around jidom no mu na ankasa na adantafo twa ne ho ahia wo kura tuo songe tuo ne fe na ananta enti ohene ne ya hananta hene se be obe protect no se bia friend saying adontenfo na ankasa ne tamfo bi wo mu kura anantafo no de wo ye the close confidence wo be protect no enti den ses wo benya santehene akuno wo akum efri se wa yesa ayino so ho nanso so wo wie we nyina wo ye so obekọ no enna konfano cheka chen se santehene na se etu ukokon no a Asante bedi nkunim nanso so oba na wotwe pepepe obeto anananom enti wo Asante ni gina wo so no wo kona na wotwe pepepe wato ananan de se na Asante no aguo na afi de bepe de obedi wade eno nti menko ye pe ahemfo no baako a obesi santehena nan na wakokon no eno na mampon hene bua hena na ntuo enso gitum se obeko na mo ahemfo no nyina obi a ye ne requests miense di kan ne de won dodo na de ne se ye musuo se ye den yo anase ne tihie bi ye bon se ye musuo ne ehia ni patia e de ye musuo no a ma ye mfa ne tihie bia se obi ne tihie bi ye bone a ese nki ye ku no enam ne ne sacrifice ni nti ye mfa ne tihie ne ho nche no nanso so mampon de ne de wan request for sao de o kan ne se enam se nana se etu me si wanan ewo kun yi mu na mekoba me se na wotwe pepepe meko friend say meto anana no munti no me ma de sre ne se di obedi ma de bia enam se wo tie sikadwa so no mommo adwetadwa emma no na se wuni ho bia wasi wanan ana bibia mu no wasi wanan eno nti na da akwa yi adom na nkasa wantena dwetadwa so eda na ewo wo free ho ne obedi na ade no ene tena adwetadwa so kane enti adwetadwa ne de wo hyeda ye na nso asikadwa ne de wan hyeda anye wo commande ene bae eno ena wo de ko kon no a wodi nkunim e wo de nkyira so e ma Asante be ya Asante ansana entoka foforo ahodo ba mo wakwa akokoko atre Asanteman num enti Asante mfiti ase no de enti Asante den na wontimi mreki na mpo international world gitum sa Asante wo ya Asante na de ba ko amunhunu nie emra Asante ba na aborofo na dikin aba konka coastal states ni bebre dada si eti abakosemu a wohene ba akose and your friend otumfo obadubos because he was a king ahantafo na area ho no abrofo na etwa ni ti no sabre na abrofo no wa hadada no abefa coastal states ni bebre dada enti no wo flag enti Asanteman bae no na Asanteman so in the year 1710 what they one flag yehu na nei gold green and black gold green ya dan chembo shemfimfin kire obibini a owo kwaye mu a owo sika ahye na saase so ma so flag na se kire no enunti Asanteman ye country on its own in those days. Me next lesson no me kire free ho akon Asante diye ahodo de wodi nkunim ne de wodi nkuguo we say nya kuni nyina na Asante di nkunim nanso enam se na wo kompo na se nipa ne ye kumbi na se nkuguo aba no asa bere boa wo ho no asa akọ efise mre bia na obo asika dwa ene won Asante hene ho ban
enti asante hene so na gada enu nti na si asante kotoko ukum apem a apem beba kotoko ya aboa edin se obenya no enu ye one na won the way so a na wo konti ebi so se koto ekon fi se wo kane na ebi nu je wo gina no wo chutu anazo wo gina no ba asante so de wo koto no asori wo koto na wasori enti kotoko gina ho ma won e na ebi so ka no kotoko nanzo so ne nyina achi no wokum apem a apem beba no ba bi egina nyina no woni ni hia no wo dwadwen se wo ye defeated no asare organize ne ho no aba no abe defeat you eno ne ade a ye besua ne biem enti ne ma kira ma mahunu de enti a asante ye asante sabre ya mekan na sampa emeka asante ho enti me next lesson no ebe kira mo de enti a sampa no nyina beka ho a onua okra in fact video we kra ma yi kakra no nyina ka ho asem onyame nhira ye nyina medamo ase